Wonam fufuo nyina e fa ma e woto a na se wo ahode ntumi oba wo woto a bra fa ofam na nyi wasumdwi wate so wate ase menkoya de a wo ho betete wo enkrofo a hye suit wo sika ntumi ntobi a de wo sika beso eno na to na hye bo life enkrofo ye branding anopa ma ye me branding ahenkan na ebo ha yi ahefa ahenkan bo ha aha ahenkan bo ha ena Obuoba bo ha ena me dia me nose mask untumi nye bi a eno anu so wo hwe a wo bi na me ma wo bi nhye na wo so aye branding entu so wo newsroom or sports entu so wa hwe yi a na wo ko wia so wate ase enti ye de wo ho beto ya de a ebeboa mo protect your peace or peace of mind wa brabo yi mu a utumi bo brama ho to anopa obi adwananu mu a ma de achi yi oba bi ba bejen because endra no yobo no sa no pe wo mra magi sika onso so nyame anim ne bronsam atiko unim se kapre woni bi enso so wa ko promise wo ba ne nra nwumere into oba na hyase e frefrew afa ohunu ne kwa ohunu asem a won kan kire no wo mu se wankasa wasanwe gu wasumdwie mu ohene yire abrante asumdwie ya de a owa eboa ma wo bobra yi ma wo yiw enye wo yiw ena o da bi nya wo da bi eno kan ho a utimi ko anim protect your peace jealously sanse se obo wasumdwie wankasa wasumdwie ho ban a utimi nyini che wankasa wasumdwie obo ho ban a utimi nyini che entina no pe de me ka kire no se protect your peace jealously ya de a entete wo enko hye ebo bi a wa ho din tumi na afa wuhunu nipa na ama se ehu bi abedam mienu mu ntam asori ena no yesi ebo afore we sori ye no hye ebo mema 1005 mema 2000 abrante sori ya ono so mema 3000 wonimu pa se once di kura woni bi ofie but ye kekantiro no so ka age fans ama obi agya sori ne ebo sekuro ye yu bo sekuro ye obi akose bo amene asori ne kura wajai onko bium oni na mufie ohunu sofo ana ne yema hye no ohunu asori akola ketekete kura asa asori ne akola na iba na ne yema hye no ada na wotete wo ho saa ye de wo ho beto na bo wasumdwie ho ban sanse o wasumdwie a o apomuden o wasumdwie a o nkwatenten o wasumdwie a o sika protect your peace jealously erade nkan ye ho na o ma ye honhom a emrante no aba na ye mu bi ye de begya ye oben unni bi aka kire oba no menni bi mane nhunu o ye obo no ana fe wo oba na adane atetatete anopa ifada matufo amen nyame nkan nyina ho okay enti so we amenu asima aduasa ba akwa ba pa no nwotwe eho ye be na yakwa anwan so ne ye ni Yura Frank ejei money akọ twetwe enkomo ye ba no road safety ekwan so jojo bambo papa ekwan so jojo ahoden wom ekwan so jojo afutuo ni gina ne nan so a Frank ejei money na one ye di sa adwuma no Frank aba homa ne so Frank wotime nkan no pai Maakye awo ya minia umpumba kwa die nyame adomo na so nyame adom yenso ye ho ye pa anopai na me na wo bon komo e wachire ho e na wo kire se ye de nsesan bi di aba se wo be secure license no wo betimi di anantim kakra yo minia me da pe me di kantia hinkan primitive nyina na senia last Friday na me ka se aban abi ne pon ato ho se ye pete driving run ye dan ani na enema bi a hwa enkoyi ni ateta no ne ekoyi nso ni atemuden no so far no empanifo ntaka ebi ya ye ho empanso ya fa ho adwen awi enti me ntaka na wo se me ma ahinkan informative nso ete enti we ye so far provisional one science aka ye regulation 37 omo amunim driving emra no so wo bi kra ofi a e be read regulation 37 no na ya hwe ensitanya ebebem regulation 37 ne kasafa ekwan a obi kura license a
emrano emma ne ho kwan say onfantwi ebia commercial vehicle and say mining equipment ebia ukura license B na undi tete no nanka regulation 37 ne say obi a wadi infie aduonunum 25 years kono omo pe ene emrano mo ho kwan mo mutumi chi commercial vehicle injetora bi amrante ne tumi de license na ebia o below 25 inti ebia o de obi tax years ma la kakra na fe dako as police action adan ya ewum so kura license na so emra no regulation 37 no emma ne ho kwan say onti for commercial purpose inti sa emra no na ebinom de aba say titi a adwuma ni o manim na obi wo wa tia driving no 18 years wadin license ade na also twenya infie so ansa na watumi akoti commercial eni obi a na private car woni fie enti eno so etivo ne oman ne de buy no omaji atum ena tete yete infie dodo ne so about 21 years enti say a free time ye beje time na we atum no say obi ekwa license no uti taxi wo ebi odan na so oman Ghana mu na wadi 21 years and above emre bi ntimi nche no but iti ame no ka say die regulation 37 da so ye adwuma enti say undi 25 there for now no untimi nchi commercial vehicle but the partner out wow over 21 years obetimi nchi commercial vehicle over 21 years obetimi nchi mining equipment and tractor ne ade enti no ye better tie for mo dem nko so nti say parliament editum na ye partner out ahenkan fem beto emrano new one aban book no complete na eda betu studio india no pa bia ye fa baako a ni abobo ho ni achechem ni abobo ni achechem se emre wo ho a menka another emra ye ba be dane ani se emre wo ho de a oh yeah obetimi ato aso eno ni ye regulation 25 no tete no na say obia okwakoje license foforo ebi a wadi mate e was sprinter mu ebi a wadi mate e wo bus bi mu ebi a pe no wasia driving foforo driving school no mu nyina se mo call drive license officer mo call license and then day you know your mama license B now so that license B no obi odi mate e was sprinter mu ana say trotro mu ana say car kese mu no e ma ne ho kwan ma ne mfa license B na wakoje no e mechi saa car kese no if you want some license ni via oye den ya obesan da kochi sprinter na odi di mate na so obesan da kochi trailer na odi di mate no sa accident sipe na fe insurance company e deny o say o driver no license e kura no emre ma ho kwan say on penti saa car kete na odi kochi ye na fe omo a e bia mo prepare o senka insurance no e mo mbibi kakra na omo de show mo no na fe omo enya enti eno so na tiefo ne o man ne dia beto Ministry of Transport enim na titia no omo pesa mo dane ani eye ne se uba na se unim se bia odi mate e wo trailer mu ana tanker mu ana se sprinter mu a uba be do license na ye de car na odi sua ati no e ho ensohwe ne be ma wo enti se otumi pass de a ene e be ye ho license de ama wo but eneni ne ya e ka se de sai mra no ye nyintumu enti se onante call license officer ne say okope license a oye den ya bi ne de be ma na emum nyame ya adom na se time run ye ditumu a ene se me sprinter ne sua atu a me kwa e be ma me ka kese ho questions se mitimi yi ano na ye hwe na se bibia e correct a e be ma me license a e betumi abeti sa aka kese ena last one na me kan one sem bibia no me wo emra na enan a ya ye ho adwuma wie enti me di mienu atu dwa ene enti me we ni the last one we am de ban de ense dan nka sa emra ne ho nanso wote etifo aso ete obi wo ha osua kachi na ya ma no learner license ni ye wa afi na wusua atu no ko DVL afa bia obekọ no e be ma learner license na sa learner license nso no emra ne se ubetumi ayusu no daytime pe from anomatin no num ekoti anim no nso na eno ho nti no o ma mota ko driving school na ya amonta nya night driving experience enti amonso e dia beto Ministry of Transport enim se emra na mon dane enim am enti eno no so no proposal ye dia basiti ane se ansha se ye gym na ne tumu wi a ye be ma omo atunya drive up to another 10 o'clock instead of 7 no
Ebemo akwa anadwo up to anadwo 10 nti se pass mra na enye nwa say unam kuma na adwo a ubetime sia driving school car e bia dey tire will be driving e bia abo be 10 and at 9 and 8 but this year emra ne mom ho kwan saa nti ubom say driving school bia entunya anadwo nti no akwa te say omu wie driving school na anadwo driving na e den ma omo nje no so ya de a se ye dituma e bia beta ne ani na wa obekọ driving school bia na emra na ma ho kwan na de learner license na afunya driving na anadwo na all pass out na ba kwan so a wa me petit problem anadwo nti anope kakra de bre ahinkan automatic for no ye be stress mungo so anti ahinkan fm eze no ti ensaka bibi wuku adakra e betumi afa ne de amamo ensaka ne ya wadakra e betumi afa nti from na otina chase kuti na wi ye kuti da beti fufu no mo fidi ne nda ahinkan fm medase yenso ye da sibibre Frank. All right, nti Frank J Money a road safety campaigner and ye kone honomo na wode afutuo ama ye nyina ne titiriu ye nnuana ma driverfo no se na be ya mo be hunu emra ene nsesan ahodo bibire eguso a ekoso ewo eye National Road Safety Authority kaina channel so sage media guso a wutie no eye Maakye na Maakye so na wubenya we nu nyina unya ewo ba bia ensesan ye bia aka nso so eba ewo eye road safety wo mo nhyehyɛ ya ahodo no ho nso a eno nso so ye mama so ensi ewo ho ya na wa hyɛ ne nso de amame me pa cho betimi de wadwe nkyere ne de aba 0594841044 0594841044 o de ba ye bekinkan ni nyina kama de amawo me pa cho o de banso a stick to the issues we are talking about ewo eye Maakye dwumadie so enye enkrofo topic bi o mu treat wo ba bi a wonso wutie bi ena wo kwa akogina so na wo de ho message abre yen wa ha eno de bia meka tell say beduru ha no mo a me bruskuto no ato atwene ba bi kura adwene me ho because yen kan ho asem wa ha stick to our issues nana ejey money Frank or say great job ahinkan FM to the world nyame onhyira mo pa Samuel Debran so edi asawa ha o say ena no pay ayade a yama nani age pa enwom no ayede say eyedwumadie no ase no oh yama nani age nyame nhyira no pa nyame nhyira yen Nana Joe Forsen ono so asa ene aketefu awubu ni ha enye asem ketwa kra eno wache se o se blessing nwom ne de nyame yanim no kure nie eye nice pa ene nti ya de bia momo emfa ema yenua no me pa cho so betumi de wo de e de aba ne akenkan ne kama e de amount Solomon Judu Soluso ena ono so kire se Soluso ya asemo o say has team ne de nyame yanim no kure nie eye better kra e de chen Black Stars eye has inti de makan no enye has yanka me to twene ba bi kura adwene me ho o say has team ne ye very good kura de chen Black Stars no kre pa wo hwe boa Ghana our friend is saying Ghana Blaster ebo na wo de toto has ho a utumi say has de nyame yanim no kure nie eye Continental Finest Club ebi kura ma Ghana da ebi nsi Ghana da has de team papa 18 papa on support has ya na me hyɛ nim nia wo twɛn me hyɛ nim nia wo twɛn wo wiase ana me nim adekode a wo twɛn ehunu ansa na be support has so ati ase yen kokoko pre-season wo Dubai de nim so mo ekɔ ho nyina is Slay Queens ni Slay Kings enti wo so kɔ ho bia na kyerɛ sɛ wo kɔ akɔ slay wo nye serious ɛna wo kɔ wate team pa wo kobobo I was me pre-season way. Masa, unye serious okra. And one has a folk. More fire. Has. Team papa. 84 also the Fabra 0594841044 0594841044. Ebedru hana mo ebeken kan the amount. Pay a very good morning encore enfamount Kwabena Steven. Oh achima chiase. Ena afi me papa ba ko ho no mo achemachi ase me papa wono so so nsem twere dwume wa ye bia ene wona homdwiem o se me moni din ene ntimi ma ne good morning papa wo achemachi ase nyame nhyira wo ene akwankyera de bia ode ma yen na yetumi ko yen anim na onim se ukọ Cape Coast yewra Arthur ono ena wo ye government nominee MC ewo ho omo koto aba no mame nkodi nkomo wi mra me ba na fei
yemra medwendwen sa asem we hu because me imagine one me ntiase say enipa 63 o both elected any appointed ni nyina mo 63 and I was say omokoto aba wo Cape Coast afa ya kwakwakoto aba na wia ye kan ya enipa dodo eto aba no 77 mami ko din komo we mra me ba na afi yemo wura mu di mu nkomo scam and course wo ho no na sa scam kro ya na Bank of Ghana so issue alert say a free company be say World Remit ni a fintech and o me de ba ye wo ho no mani send you message kwene e ho video and it no pay person di mu nkomo kakra Bank of Ghana o ma issue warning there and as o ma issue alert e dey ama the general public but ebinim so who did different opinions just say ade as aye long overdue tienko na ye ni yera Joshua Klu ye ba no finance any accounting so a oguso a wabinimu na ye be kɔ ne ho akwakoje saa enchirichirimu aka nyina e de atoa so yera otie nka no pai yama good morning my brother. Yeah. Oh, nyami adom. Say twi ne bank kra. Very well. Yeah, you say bibia ekoboko there. All right. Inti a person like myself, any obia ono ye can word remit one tiase o chire mu to the layman's understanding say na be chire mu. What remit is it's and yeah idea or it's something much more to say scam it is because and yeah idea to say idea physical to say idea send your men's good yeah idea udi sika betu o make o ma good can be so na on one huge revenue and a huge profit what remit and yes omu de no omu operate to say senior last bibi buy your friend omu pyramid ka say skatu so this skatu say edu so so call top na usuwa what na usika mi and see what remedy scam total scam na is you betimi nso aka say a Ponzi scheme big one big time enti say a scam na eyade a bu nkrofo fa so e man nkrofo ho kire wo mu a why now and a Bank of Ghana or this memo e ba bontia ba be issue alert enche dodo we can say one time Bank of Ghana mu get information on this and the one can say ache ana enche because you don't know when they add information that this something is what is going on. Because social, do not cause you a WhatsApp, obviously now send you a WhatsApp. Well, and it should be very difficult. Say, Messina can say, oh, ABL, or moon in them and I think a moon. So, moon in them, I saw investigations. Well, no moon say, is this a genuine venture and is just a scam and a business? Oh, and in short, after our investigation, when I'm on say, nah, and yeah, the papa, yeah, and a scam. And the question is, Bimunsu raising say before money transaction, any form of money transactions, Ghana Hanon, they are the regulators. Definitely, I was saying, and you're not a minimum so say Bank of Ghana acting incompetently. Safwan Omuhudi this opinion. Do you side with them? No, I don't side with them. In the sense that social senior, see at the end free. What's up, so? See what's up the Bank of Ghana authority now in terms of regulating content to WhatsApp. Only content unless it has been drawn to their attention officially. Yes, to me issue disclaimer saying say I dare costing any say yes. But that's what I say. Because the thing was operating on what? Online. And the online space is not regulated by
Bank of Ghana. Bank of Ghana, Mudi Casemina or Mushetu. And he said, in terms of online content and stuff now, there were other appropriate authorities were such as if you Bank of Ghana on this list, because also, and let's say, maybe a forest trade and maybe a place where they trade money. But then say online, obvious now accredited. So see what you need. Then the 1,000 Ghana, Ubania, you pass 5,000. The next week, one. So all these things in Bank of Ghana, I tell Munya is training and Sana Bow say, oh, are there legal and illegal? And the ostensibly, no, what can you say? Yes, it could be say almost so ehunye, but now you need any formal document. Omubejina so edi act. Exactly. I see. Exactly. I see. No na so mun ko mu database. No mun say incorporate ya regulatory mu ana say then omo ye. That's what I say. So mun ko mu database no more share. Ya license mu ana mo share. The terms of engagement. Ejuma be na efi on betu nya ye. Ejuma be na efi on mutu ni ye. No, until I make say so mon ka I say mun ye hwe mu anta na mu. Before they issue that alert or mumma because one is a very obia sorry or obika betina sorry china now see oh no I told you now the past I was oh obuna mu issue and say so mun issue no antana obia issue that alert. Okay, a bit musu raise concerns say Oba Ghana had more. We've had series of this so-called Ponzi schemes. Bibrinua bi Ghana for faso. Meanwhile, you said the mother regulator, Central Bank of Ghana. So, to meet na say yenya official documents and ya okay. Emma, I say a check ye bunkro for faso bibre ansana a chire one more abemuse adie enye papa. Is it that Ghana for no ya ye hunu ne ntam sankrofo ebu ya faso no? And yen to can draw the attention of the bank no to it. Now more act. And I say Bank of Ghana no ye supervisory department for hono almost superintending over all these things, you know. Almost as I say act in a slow pace and as I saying. Yo. I said I'm kind Bank of Ghana, so share online space now. It's not everything that they regulate. So it will be very difficult, say, on issuing them. For instance, to say, what we make at now coming. So, share on mode of operation now, we always take advantage of the people who are ignorant in society. To say, send out your WhatsApp number. From WhatsApp number. Now, create WhatsApp. And some of the WhatsApp number no create WhatsApp on phone so no more friend, no more catch say on better that no more catch say ya issue code and if a code no more and if who are would say now who mean say WhatsApp number no now or move person move find WhatsApp now more deactivate your account now no which and you obia on obviously I can't idea or who say hey your WhatsApp code has been sent to you. Do this to activate your WhatsApp. And so Muna Omuchi, but we are ignorant on him say code now I sending you or move you create WhatsApp. Now more you see I want to do more. Or for you out to it. But just what I say. Sure. Sure. How can Bank of Ghana regulate this one? Bank of Ghana won't regulate it. Because in the first place, only panel what they see you. And so who's who are they see you? And the Bank of Ghana, how would they regulate taxes? Say, who are who need to well, because of the city, and the city, and I use number yes, and it is Bank of Ghana. Almost where you see, it is businesses, no more take you. Who are who need no, and to me, it has to come down to sensitization, sensitization. I say, Yambo, they will now on my phone, you say, the message will be by, I say,
yeah, number no obi so you see you create your tab. Say we then find number no more. Well, and to now have to come down with what to sensitization. Because also mode of operation now, how well you need to know using it is mind-boggling. Because we are very attentive to your messages and stuff. They send you messages. That's a what that's a upaya. We're going to say, one katana, who more okay, inti yɛnhwɛ the citizen factor no. Yehu yete ye receive messages numerous, but yet yen report on from the appropriate headquarters. Momo act on that. And na mi bisa say be a citizen no no ye and I spectators keke. Well, social system here. Let's say some of our regulators in the space of the online space and fraud space, they are not up to the task. And then America said they are not up to the task. Last, Obi, Fred, can I afford it? And I mean, Nipano number up to now, make mommy report say, oh, Nipani Achini, and I and Chin. And see, a better now, who Obi Fufro, so you fast because our online regulated space and our fraud space, they are not regulating it to the best of their ability because Obi on before the Obi not Nipano one client. As a munko arresting Nipano, well, whatever the person is, arrest the person. So arresting Nipana. Now one man, you make it public, and she say a ban public. Obi can say, oh yes, at least online and fraud and stuff. Our security agencies are up to the task. And so more but also, even if you do a report to them, they are not up to the task. They don't follow up. She say, oh, you follow up now. I won't say, fraud case now reported and Nipani Achin. But and the better than citizens who have faith and go and report such fraud cases. I see. Now, Yansha, one, should I say Ponzi scheme? Because about newspapers, Nimunidi, and I just say, more or less, you know, a BBC, Oko Kofori Dua, I better just say Kionet, a Quest International. Omo Aki Punkrofo wa omo camp yawo pregnant women any vulnerable people omo nyina ewo omo camp ho Quest International our Ghana higher juma it boils down to the same question we did can be saw earlier say omo ye juma ni che bebre sa no a omo a omo asede se omo emo ma baso na omo tia wo mo no duru na nduru omo ni mu ntam ana yen was ye de kɔ no ene yen fan kontem Quest International yen hwɛ bu a wabu nkrofo afa so yeah kina mi kai into what say two sides in terms of community policing and see community policing at say yeah maintain one say like you know that one there will be I say you fire them you report to my appropriate authority. So most of the things are even if you report you report ma omo say omo do man omo ni hu djuma ntem yes and the amount you feel let down. Well, and the what report case say me say na court na so one follow up one issue for one next time we will show say we copy Debbie say so for almost Matthias here. You have to see proactiveness on the part of the security agency. When such fraud cases are even reported to them, see them up to the task, at least investigate it. Find out, say, report now be a man and look at no. Because that unit at now can if we the citizens we don't draw the attention of the security agency,
and the attention of the Bank of Ghana, there is no way they will know say we say in cost. Because right now we are in a technological world, and a lot of stuff go on at the blind side of the world. Supervisory department of Bank of Ghana, and the Bank of Ghana is almost supervisory department in the almost supervisory physical bank, rural bank, and all this kind of stuff. But most definitely, all these companies are almost a pie humano. Almost mother people are they fall under, and I'm a exactly, but social policy, policy operating. Only say ABR, A and B, so and so, or you do Bank of Ghana, or your regulator. Only say that for me, they and I say, only say these people are what highly educated, and see sound Patanamanu, or move on commerce, study. But or some say ABR or be a woman say Nipano ignorance, or Nino, a cost. Only say, oh, on new phone. Sending the car or following. Nobody decides you man edium. But just like I say, and mostly they take advantage of the ignorance in society. Because when you say that I didn't know me and only call be on our cost school. I could shake a car. I will catch up with it. I don't know me airport. Sure. All right. We need education. We need education. So finally, answer crack. This young fan say it has come to stay. About the kind and into one yen timemu for no citizenry no only yen kasakakra. DNA just to avoid the say we will fall victim to sani maniama ya neko see. Good. And see, I say yen citizens say we have to sensitize ourselves. We have to be self-sensitization in terms of the things that goes on around us. And see, sensitization, I say, young we should be aware. I say, careful. Send your name across the ABI, I'll be sending you a message. I'll see, oh, my sending you scabby. And see, my wrong number, because send your mouth, this is when I'm sending your mouth. And see, what they are supposed to do first, say, we call mobile money. Now, what check you say, I'm passing. Obi asani ubi ana because social more than more operating obi baby I will use MTN obi lipanu sebe menim ya bet me the Vodafone number asend you say mobile money now who Vodafone number no si wo na omo sa ka say omo fe na ka say oh that send you wrong number it send you my once we say MTN ana SLTB ana Vodafone so we send you mobile money omo issue omo network head ni and they better what MTN mobile money the Vodafone mobile money SLTB mobile money but still we are ignorant about all these things, so we need to be very careful. Now we have to take details of things that goes on and say WhatsApp send American what we make for how they operate me. And so if you not to be offer now catch out say, oh, you sending code be a phone so to code in mamia. But we citizen we catch any pan say, oh, you not so me that they are want to me kind at the end some of you are waiting a kind. Now I catch out say, oh, yeah, because WhatsApp code. If I show why is she say in the so register WhatsApp people and then they cause it. Well, now what we are doing, yes, so we have access to WhatsApp, especially now we need to move to groups. Groups here are not moving at that tool. Groups they are not moving. And so 1 year said they are important groups are warming. Yera ma yena se na akwakoye running story no ewumu ebesa ba no asa atu yefo kakra yeda se anopai. All right, inti yane Yera Joshua eje clue oye finance and accounting expert. And anopai na ko twetwen komo ni sima miensa abapa anopa nonkron ho na kaine hye ne nsoma me se
non-crombo pem papa ye de ahenka hia asem de bebrem we jetu ato anopa yi ya na wa hye ne nso e de amame. But before you be quiet no so I have 1 or 2 questions ami ba bebisa. Since 31st July 2021, I would want to draw your attention to ECOWAS land border situation. Sanya isi eko unse COVID-19 ba ye no. Countries ni bebre ye o ma dwene se on be close wo mo border. On be close wo mo border nti se obeka ya Ghana fo adwadifo a wo mo de wo nioma ko Nigeria. Omo koka epunachi because Nigeria for no to wo mo border no emu ekofa a whole lot of bruhaha e di baye. Anopa yi oko Senegal. One land borders, is opened for free movement of persons and goods into Mali and Gambia and afi Guinea-Bissau. Omutimi eura Senegal by land na omo ako. And wachi Mali omonso border no ebie goods and persons etumi eko through Guinea, Conakry, Burkina Faso, Sierra Leone and afi Liberia. So omoboda no ebie di amasa movement yi sanso na Gambia omoboda ebie edi ama free movement of persons and goods inti Guinea, Conakry and Senegal omutumi eko Gambia by land. Oba Sierra Leone ehonso so no omo land borders no open for free movement of persons and goods inti Liberia and Guinea, Conakry omutumi ebo rem by land. Liberia and so land borders are opened for free movement of persons and goods with a year Sierra Leone and a La Côte d'Ivoire. And it will be free Sierra Leone and I said La Côte d'Ivoire by land utumi edi nioma eko Liberia. Guinea-Bissau a honso so ama bio amo border no edi ama free movement of persons and goods Senegal and Guinea Conakry. Amo so timi bo remu ewo ho Côte d'Ivoire. And so be on border no edi ama Burkina Faso, Guinea Conakry, Mali and Liberia. So almost so by land betumi to kwan abora Côte d'Ivoire. Burkina Faso so be the border edi ama free movement persons and goods. Inti obi wa Mali, obi wa La Côte d'Ivoire, Togo, Benin and Niger. Obetumi akọ Burkina Faso by land. Oko Niger nso a almost so ebi on border edi ama free movement of persons and goods. It will be free Nigeria, Burkina Faso, Benin, and Amalia. Also betimi abora Niger by land. Nigeria, almost be on board no ediama free movement of persons and goods. Obi free Niger, any Benin. And recently, almost signed a BA checkpoint. It was Seme Krake, Inlena, Magatari, and Infun. Nina wa Nigeria. Omo be on board that. Edi ama safo ni nyina Benin enso abie ne border edi ama free movement persons and goods into Nigeria, Niger, Burkina Faso and Togo enso so abie wo mo border we bie border ne di ama wo mo na Togo fo nso abie mo border no nti obi free Burkina Faso na Benin na obetumi akọ Ghana yem borders no remain closed omampani akufa na di tu bia nti ECOWAS chair person eye Nana Dankwa Akufo-Addo oye president de ma Ghana ye bisa na no pay se oye ECOWAS chair na eku a o chair wo mo no bebre no abie bi o mo boda na wo ba Ghana ha no mo a yen ya ye set the pace yen the beacon of so many things including democracy ankrofo ahwe yen susua yen no bepem ne ye boda ye nya mbie ye omo every Ghana akọ Côte d'Ivoire yatum omo free Ghana akọ Burkina Faso yatum omo free Ghana akọ Togo yatum sa ahye so nyina no yatum bepem na remain closed omampani ye bi say na no pay you say are you leading from behind and I say you are leading in front being in front and I say saying na etie me de asembi keke na me bi say na no pay I was just thinking aloud and me bi say yemi enu nyina say so mampani chairperson de ma ECOWAS na ECOWAS members heads of state adia tum say yemie bie ya ahye so ye border no yemie bie dia ene na e wo say ye bibi de fa ho enti before ye be call no so nyabotrema me na ye ntie we wo ho
na fe ye ba baka ya to aye nkomo twetwe no eso sima enwotwe aba pa no pa no nkron ho ya sem na me de bibisa ye se ye boda ne yatum da ben na ye bie yenso so ene ye wo ECOWAS chairperson inti se ye wo ECOWAS chairperson ne ya da so to ya da so a to ye boda senimu a yen problem ne sen yen reason na ne COVID-19 ana bibi foforo wo hono mo ye kan obi wa chema boabo a on hyeda ente de ye kan ase yie ye kan obi e wo fo ase ye bi on te ase yie but omo tete boda no so ene adwadifo ma na nka omo tumi ko Togo e ko fa nioma de ba omo tumi ko ada Cote d'Ivoire omo ko fa ntosi wo Burkina Faso Mali ne kan voa e ko fa nioma firi ho ba beton no ne ya me kan omo ne me ya adwene pa ntime de anopa yi asem na me bi so omo mpanyini say border no a yatutu mu by land borders no yen land borders no a yatutu mu bepem ne no amampani how far begidi sem panifo guso a consultation meetings ne ne mahodo ekoso enti ye srama no pay mon fast track process no na mummie bie ye border no na nioma ne bi wo hono ma wose yetimi twewram se ya mo atutu mu no enkofo twewram mu ababa ye illegal and omo mu gina border no so hono mo no because of say yes ye mo kwan ya tum ni nti no ebinim wia wo ho mankrofo ekrose a wo gigi wo musika yenso so ye pese ye te corruption so bribery and corruption ye pese ye te so ne ya ye e bridi corruption nti we are just drawing the attention of yempani for ne say yen borders no ya tum how far omo meetings about it no akwa koduru henfa question ye bi say na no pay and nti ya no wa hye ne so dia ma me pa cho tie we ma me ba ye to aso. So, I serve it hot. I give you all the gist in the entertainment fraternity. I'm the music plug too. You're from Kobina Kosti. I branch part the perfect gentleman, host of Showbiz 933. Me bring a whole new package. So meet me, I'm Pandit. What you say? And Kolam for all genders, all age groups. That time about 3 almost imagine saying so I Etiana ne wansem kan no an average pundit like some of us now we find it hard to discuss him, but it's what we supposed to do because we need to do and it's show business. Because I said I need quality on and need too high near the don't I do it Americans one boys na crack say on the delete music if digital channels so decoder so this and every Saturday from 1 p.m. to 3 p.m. Hey, Sasa. Mommy for me mattress and come down, mommy. Wouldn't how? Na a dear mattress ye. Oh, some pa, now mattress be a canacoto. Oh, where dear brand? Why ye? Send ye ash foma. Next is a one to mattress. I had distress part of atom. How mattress a bemo chair, ya, the Biano de Mika Hospital. Nurse for no crowd who are no one study Janet. And as over to use mattress, Trebia, a bemo so die bonnet, and I just surround the captain's all come risky. A ash foam mattress. Nim pasu no mape ne mahunam duan ho jojo no etene ne wapom ne ma oda na ho na manipadua na sisi ne ho so afena meni ewie begiem papa hodo bebre mattresses, pillows, bed linens, duvets and in your mafe 5 this is dem ewa ash foam Freyan was 055-299-7330 and now 0245-011-255 Shisha ash foam depot ewo oda kede stredro across ana achiasi na beto ashfom product ko siesie with them wasaso ana wadwaye bia eduum so carpenter for ne upholsters mo betumi anya carpentry products na ewo ye shops wo be hu ashfom odan showroom ewo Ntiamwa junction. Ashfoam, feel it, know it. Ahinkai FM woya Yeni wajani o Ahinkai FM o Dia kaya no na be mu no edru so Ahinkai FM cooking competition for senior high school edru so ya benuo nuane na wo so nu aduane no papa enuane awodo ba unity Shannon sabu sumi ni de toso aduasa achem abuabu de backgrounds 30th October
Hey, enuane ebesu. Aya no kweto do. Who you be a wako school any of the senior high school spare. Bra, famumeni jama abetai with senior high school achi. No ni kunim enya chade Ahinkan FM cooking competition yimu. Say what yo? Chese ye benu anuane. Ghana anuane ayenim no. Wo so num kwan ye de a enya ye ahia me. Schools are ebe bie. Odan senior high school Achimoda. Atefa senior high technical Achimoda. Wenchi Salvation Army senior high school Achim Wenchi. Across senior high school Achim across. Achiamai senior high school Achim Manso Wamosoba. Fishing Vocational Institute Achim Abuabu home grounds. Achiasi senior high school Achima Chiase Wamuchiala. And on the Krakrano Youth in Leadership and Skills Training Center Achim Takrasi. Yeah. Why are you in the bay there? Shannonson live band music. Etua. I've done to Toto Robinson Franklin. Edward Nyamba Betechi. Eji. Adjun to four bebre. Eddo. Dada Hafko. Selina Boati. Dikin Samiba. Kwajo Abe Berima. And I tell you, the gospel striker, Perpetua. DJ. Elder Ofori Amanfo of Hebron Prayer Camp. Onusu Tiala. Hey, Mami Pokuyeba. Anuti Ahinkan 93.3 FM cooking competition for senior high school. A Basso live. Our Achem Abuabu Deba ground. What's it a date? And 30th October 2021. A chance your time day. Anopanon Kron Kopum and Numero Nsia. Ahinkan 93.3 FM. The best in the East. Empire Ebenja. Ghana adisiye. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahinkan 93.3 FM. Very well. Nti yansan emama kwa babi mu fa emra Maakye dwumadie no so ewa Ahinkan 93.3 FM. Yeguso utie me na uye very very good. Ye ba na rapper uye good a me pa chow opportunity aba o. Opportunity aba. Omanfa bi ama ha o. Omanfa bi ama ha. Mama maybe into Coco Baby Bra. I mean, number chrome, the best on no famra. All right. Into so, uti me now, we a rapper, what bene, uti me rapper, and one is over my bass and a kakra, over my bass kakra. Now, was sending via WhatsApp. Oh, my bass kakra, and was sending via WhatsApp. Omo ebeye, very forensic scrutiny. Almost as such a movie, oti say ye frewa, meaning. What qualify say over be battle be utie ye na o battle na wini a ye was souvenirs bebre aye de ebemamo nti ya no wa hyene nso di amami on the 30th of this month na je say aka na wotwe ye wura na wotwe mu na je say aka na wotwe ye wie na wotwe yi an ye besimu no weekend no and I ye this adwumadi yi di ehihye so Ahinkan FM cooking competition. Now, the rationale behind it, is just to, boost the morale of some students here. Oma choosy the field of cooking, masonry, and other stuff. You're training your friend TVET. Oma choosy TVET, We just want to boost their morale to continue doing it very good and best as well. And in Tiana watching so the mama, brand so yana about Tawunian Mwechi. Into say Uko school or Atriaman. Uko school or Tefa, Uko school or Dan, Uko school or Crosso, Uko school. Ewo a year vision vocational. And answer Uko school or Salvation Army, Uko school or Achiase, Uko school. Ewo youth leadership. And answer him for Uko school. For our support, Ebra beta chino muntimi emwe jumading. Omunim kunim emfa emao. And in Tisana Medical Catcher, no participating schools na media media to Gano. Across to senior high. Atriaman Senior High, Odan Senior High, Atefa Senior High, Vision Vocational, Salvation Army, Achiasi Senior High, and Afi Youth Leadership. And so it will be. And I don't pay my mentia Vice Principal, Edima Youth Leadership or Takrasi. Takrasi Mokwani Yakrau. Takrasi Mokwano enye. Amba. And inti yebehe say ye nimpeni fonso bebo hu komo. And as quickly as possible, no more maybe even say omunye kwan no jekra mamoa. At least they should come and be grading land hormone farmer mokakra because you see adie na topane dos dodo atopano dos meaning say anything na branch your friend atopan hene dia
ɛyɛ na ofa so atopa no dɔɔso too much takrase kwan no ɛnyɛ takrase kwan no nyɛ ɛne nti ya na wahyɛ ne nso ɛde ama me bɛhwehwɛ adeɛ nso mehu okay nti yɛn competition no sei ɛna ɛteɛ ɔdan senior high school ɔmo ne Salvation Army senior high ɛna ɔmo de bɛbɔ ani ɔmo ɛbɛyɛ fufuo ɛne abunabunu fufuo ɛne abunabunu enti ɔdan ɛne Salvation hwan ɛna nabunabunu fufuo no deɛ no yɛnim sɛ no deɛ ke bata no kora ebinom tumi ma ne yɛ aba pɛkyɛ enti yɛ mmerɛ tantantan enti ahoɔden ne nyinaa gyina nkwan no so abunabunu no enti ɔdan senior high Salvation Army ɔmo deɛ ne yɛ fufuo ɛne abunabunu ebinom de nwa begum ebinom de mmere begum ɛne ɛbɛyere sɛ yɛ kuma pɛ mu no ɔdan ɛne Salvation hwan ɛna ne fufuo ɛne abunabunu no ɛbɛfa ɛne ɛyɛ ana wo nso so waba ɛde w'ani kuro twa wirisi a wo hwene santemo aba bɛhwɛ bi Youth Leadership and Skills Training Institute ɔmo ne Atefa Senior High ɔmo yɛ deɛ ba deɛ konkonte ɛne nkatenkwan yee konkonte ne nkatenkwan Youth Leadership takrasefoɔ wabɛkyerɛ atefafoɔ sɛ ɔmo firi takrase na ɛbɛba deɛ nanso so wowɔ takrase a na ɛno nkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ utwa ɛtoɔ bibia ni abɛdi aseɛ daabi ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ɛbɛsɔ atefa mu na ɔma paapaa n'ani so ɛde ne drɔs yɛtwi afa anwea mu san sɛ konkonte ɛne nkatenkwan deɛ wode youth leadership foɔ a na wode asɛm paa atefafoɔ nso se hwɛ na mo yɛyɛ te kurom wofiri takrase kwan tententen ba bɛkyerɛ yɛn sɛ ne yɛ kokonte wɔ ha na wokɔ dwa mu akɔdi dwa a ɛhe fa koraa na market ne wɔ ɛnyɛ ha ne wɔ ɛtina ne yɛbɛyere papa Atefa Senior High ɔmo ne ɛyɛ takrasefoɔ ɔmo ɛde bɛbɔ ani a ɛyɛ kokonte ɛne nkatenkwan ɛbɛyere tu Vision ɛyɛ Vocational Technical and Training Institute ɔmo se ne across Senior High aduane bɛyɛ na ɔmo bɛyɛ impihu na impihu no wanhu ne ya etimi gye wo nsɛm ɛdɛ but wanhu ne ya etimi agye wo nsɛm ma wo ankasa wo hu dwiriw na ɛno na Vision fo kyerɛ sɛ hwɛ na yɛ pempihu a na sɛ wo pɛ obi ama na yɛ mpihu ama wo a sɛ wo ntumi nkɔka nkyerɛ across so mo no mmira mɛyɛ mpihu ma wo dabi ɛyɛ wɔ mo Vision fo across fo nso kyerɛ sɛ hwɛ na mo Vision fo aboaboa asase ne koraa no sɛ ni nyina kɔdi akyirikyiri o etu dua mankani koraa ma yɛn across fo bɛhwɛ mankani a yɛtimi dua enti yɛn ne yɛnim mpihu ne yɛ enti na yɛduru hɔ no mo a ɛbɛyere sɛ yɛ kuma pɛ mu no na Atweaman Senior High ɔmo nso ne Atweaman ne Akyease AA ɛna ɔmo nso ba bɛyɛ apapransa enti yɛ AA ne yɛ mako mmiɛnsa Atweaman Akyease apapransa awurade nyankopɔn Atweaman na Akyease apapransa hwan deɛ na ɛbɛyɛ dɛ Atweaman anaasɛ Akyease apapransa nso deɛ ɛyɛ mpanimfo aduane a nyansa ɛwɔ mu bebree enti sɛ ɔma nhunu yɛ a saa da no wobɛgu ho animu ase sɛ ahyɛ nyame din anuonyam san sɛ ewiase nyinaa ɛbɛtie ɛbɛyɛ live ɛwɔ Facebook ɛbɛyɛ live wɔ ahenkan ɛna ahenkan no nso sɛsɛi o downloadi ɛyɛ Ghana Waves app no ɛwɔ Google Play Store anaasɛ App Store a ɛno ane sɛ wotie ahenkan saa nso na my tune in Modern Ghana ne nyinaa wobɛtumi anya ahenkan wɔ so YouTube ewiase afa na nyinaa ɛnso so ɛbɛyɛ live TV stations a yɛato nsa afrɛ wɔ mo enti sɛ wogu ho animu ase a wei no ɛyɛ nimgu ase mu api awurade ɛbɛyɛ detu ɛne nti Atweaman ne Akyease ɔmo yɛ apapransa ne yɛde kɔtɔ egu akyire apapransa yɛde nneɛma ahodoɔ amane egugu akyire wohwɛ apapransa na wotumi sɛ wabie ne yam ɔse namensomara na enwone ne nam akyire hwan ɛdeɛ ne bɛyɛ de yɛwɔ apapransa ne bi wɔ no mu ani ne tigya na emum wo de ka wano a wanhwe a asɛm bɛto enti competition ni sei ɛna bɛyɛ ɛna yɛbisa sɛ hwan ɛna saa da no wɔhyɛ ahenkyɛ ɛbɛyɛ ɔdan Salvation ɛbɛyɛ Youth Leadership ana Atefa ɛbɛyɛ Vision ana Atweaman Akyease ana sɛ ɛbɛyɛ across so ɛne mbebefo ka wɔn asɛm
ɔse danduruwa danduruwa ɛne ebehunu onipa kora wadi enkonim ɛyɛ na de wani nyama bɛta akyiri na ɔmo yɛ wenu mu nyinaa yɛbɔ se na yɛhwɛ ni mu ho an ebewi ni no na yɛ assign de live band papapa yɛ assign de attack for ewurade yamoa sada no live band papapa na ne yɛ soa de afiri nkran de aba yɛ to nsa de afrɛ Selina Boateng ɔbɛba Perpetua Didie ɔbɛba yɛ to nsa de afrɛ Dada Hafko monka kamidi ni bi ɛdɔso wɔn mu nyinaa ɛba na ɔmo ba na ɔmo de live band ne bɛhyehyɛ so agye yɛn ani no na yasan so de ahenkan yɛn spinning machines nankasa yɛn ɔmo frɛ no sɛn agorɔ yɛn ɔmo frɛ no agorɔ no ne ahyehyɛ no nta haebɔ na haebɔ yɛ yɛwurade ɛka me kokora ne saa 30th na duru hɔ ahaebɔ na haebɔ ɛbɛyere sɛ yɛ akuma pan mu wɔ hɔ no mo saa da no ne nyinaa akyi no nso yasan so ato nsa de afrɛ mpanimfoɔ bi a wɔn wɔ yɛn mpɔtam ha ɔmo nyinaa gye pene anɔpa yi ma me nyina saa akonya wei so na menkyia mpanimfoɔ yi nyinara ɔmo agye pene so ɔmo bɛba ɔpani bi wɔ no mu a ɔka asɛm no kyerɛ no ɔse oh na ade a moyɛ deɛ yɛ paa o ɛyɛ adwempa ɛne nti mɛba a typical example ɛyɛ Atefa Senior High wɔn headmaster a wɔwɔ hɔ yɛka asɛm yi kyerɛ no ɔse oh nyɛ moyɛ deɛ yɛ ade papa ɛboa nkwalaa no koraa ma yɛhunu wɔn mo ɛne nti mɛba mpanimfoɔ awodo wɔn nso agye pene sɛ ɛbrɛ no duru na Yesu ama na yɛ nyina da so te nkwa mu a mo bɛba no yɛwɔ Honorable Alexander Kwesi Akwa akyem dan mmarahyɛ badwani ɔte yɛ no sɛ na za ahenkan deɛ me amedea enti sɛ mo yɛ adeɛ na yɛ papa sei na schools no nso san wɔ meme mpasua so a ɛhefa na mekɔ mɛba enti yɛse nyame nhyira no ɛna Honorable George Kwame Aboagye meka kyerɛ no sɛ ye adeɛ deɛ minyaa na ka mɛba o nanso aba abɛhyia kwantuo bi nanso munim biribi mo deɛ monka mokoma ntome yam yɛse ntifu ni hɔ a apagyafo wɔ hɔ ɔtwen wankɔ dwa a ne ngoma kɔ ɛne nti mɛsoma nkurɔfoɔ ama ɔma ba bɛgyina manam ɛwɔ dwumadie no ase ɛne yɛse wayɛ adeɛ enti Honorable George Kwame Aboagye oluwa wɔkyerɛ sɛ ɔbɛsoma nkurɔfoɔ ama ɔma ba bɛgyina nanam mu a ɛno nso so ɛbrɛ no so a wɔkyerɛ sɛ yɛhwɛ anim Honorable Victoria Edu MCE ɛwɔ Brim Central Municipal Assembly meka kyɛ no ɔse dabɛn na mesɛ 30th ɛbɛsi memene da ɔse ɛyɛ saa memene da baako pɛ yi a ɛne ɛse adan a ɔse memene da baako pɛ no wɔbɛkɔ yie wɔbɛkɔ abadintoɔ wɔbɛkɔ ha nanso so ahenka nti wɔbɛba ɛne ɛse mama nyame ɔnhyira wo Honorable Alex Inkum DCE asene man so across so yɛka kyerɛ no ɔse nkurɔfoɔ mu ani aden paa o mo sɛ mobɛyɛ dan cooking ɛne meba mɛboa me ho mɛsa firifie na mesɛ Honorable yɛne saa fama yɛn san sɛ oba awurade yɛbɛgye ani ɛnwom no yɛbɛbɔ dia wopɛni bi nea pɛni bi bu hyia no bu hyia no yɛbɛbɔ ne nyina bi wɔ hɔ Honorable nso agye pene sɛ saa ne teɛ deɛ a sɛ bu hyia me bɛba nko adeɛ a wɔno nso wɔbɛba enti Honorable Alex Nkum nyame ɔnhyira wo Honorable Asareda nso Honorable Asareda nso kyɛ sɛ mpanimfoɔ a mowɔ yɛn mpɔtam ha moyɛ too much ame mɔ me nsɛm ma mo moyɛ too much Honorable Asareda nso kra de ɔsan ka kyerɛ nsɛ hwɛ mɛba na meka papa bi nso akyerɛ mo papa no nso monto nsa mfrɛ no enti papa no a ɔse yɛ nto nsa mfrɛ Honorable Asareda nso na ka kyerɛ nsɛ hwɛ papa no ɔbɛba monto nsa mfrɛ no na ade a moyɛ yɛ ade papa gye sɛ bayifoɔ ba pɛ ne n'ani nso adeɛ a ɔbɛka sɛ deɛ moyɛ nyɛ monto nsa mfrɛ no nti Honorable Asareda nso ka kyerɛ yɛn ana ampa yɛto nsa frɛ papa no nso agye peneɛ Honorable Asareda nso woyɛ too much nyame nhyira wo enti Honorable Asareda nso yɛ DCE Edema Brim South Municipality district enti Brim South District ɛna Honorable Asareda nso ɔwɔ Honorable Paul Asamoah ɔno nso yɛ DCE Achemansa yɛka kyerɛ Honorable Paul Asamoah yɛde ne kɔhyia wo baabi ne ɛsɛ Honorable ne yɛbɛyɛ ni ɔsɛ saa ɛyɛ momra office momra office ampa yɛde nkrataa no kɔɛ Honorable Asom ɔse ɛbrɛ no so a na dwuma dɔɔso nanso ɔbɛmia no ho na waba de n'anim onyama ba bɛtae akyi ɛwɔ ha Honorable Richmond Kofi Amponsa yɛ DCE Akyease ɔno nso yɛka kyerɛ no yɛna mekyɛ Honorable ne abani o ɔso mate ɛnyɛ saa ma adeɛ no a mobɔ ho dawuro no mate ɛyɛ mɛba na obisa sɛ mempɛsua so school no ebi ba na mesɛ hwɛ Akyease senior high gyina mu a Akyease so mo ba bɛyɛ papransa ɛna ɔsɛ ne wɔ ba ɔde ne support bɛtaa Akyease akyi enti MPC ne DCE fo a ɛba no
obi ade ne support ebe tie ni school achi enya asenketwa na enya political leadership ne pew ya sanso atonsa e dia free traditional leadership no obrempon sintim poku otoso miensa ache manso manhene ono krono asan ye benkum hene e de makutoku traditional area na nanso so wose meba odi anka de se mi ame de hye enti meba pa na se ate nana kwabena ofori a wotoso mienu nana kwabena fori ewrade nyame across manhene no wono so se wo bebo ena afi aboabo krontin hene wono so obeba aboabo hema wono so obeba empanimfo a omo agye pinkas wono so obeba that is obi aso obeba ananye sa obi aso obeba de na programming ebeye kama pa na ni nyina eye 30th of this month activities ebekọ so no edoso yebeto nwom wo ho yebesa yebe rapi enti pa chaw sei na etie utie me na oye obi a utimi to nwom what ase utimi to nwom a eno ane se ami ade de mi hu so ata ko fa bibi foforo de aba o sembe nkure ni enye no why enye no nti kope sa ayi ni fabra ai for we no koko hunu ayi deputy programs manager na jebra enti ye de number bi betu dwa na fe wo de rap ne de afa so de amame ke asenso se men kan che se program na be koso no ya konwa so ne betena na konwa na betena so ni nyina afa ho ka swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, authentic bookshelves and I say ubisa se umuodu na ubenya wo so no akonwa na e pa chew an ubenya wo so no akonwa circle adabraka off Iran clinic Kaneshi Flamingo Road 0302 257209 and 0302 919 K Asenso Limited or see home of quality office chairs and bookshelves. Na sesia no bia send me message say metimi aba sponsor mu program no ana eye mo high school cooking competition metimi aba sponsor bi me pa chon an betumi aba je number we ne friend ne marketing department ne mo nkomo sisi a 0244 87 8763 0244 8763 me pa chon friend sisi a na one ne mo nkomo eye sika kitikiti bi na obetua na waba sponsor so waba support yen program ne kosu nyina no ye be acknowledge you ye be mani pan hunu ba bia wo na omo nso so atimi aba be didwa hwempanimfo e ba nyina na ye bo company ni din wo dwumadie no ase a enya sanketu awu brebi na be boa so ati ase kasa tenten top on me pa cho ash foam se mi misa o se mattress be na wo da so sorry anopai eye quality anase eye matrama ko ni bia me pa cho ash foam or see feel it and know it. So obe feel ya no I just say a ash foam. Yawo kede swedru. Ye deport in the doorso. Yawo a year across so a chance. Yawo honeymoon. A chim dance yawa ha. In Tiamwa Hotel Junction, a honeymoon be hunu ash foam. Or see feel it and know it. Fre 0552 99 7330 0552 99 7330 and a 0245 011255 0245 011255 or says adie bia obeto no ye wo Christmas emu anase ye gusu a ye ko Christmas emu and into omode Christmas bonanza e de aba otade a na ya chew adie ash foam omada roma omka ho bi ene edi dwumadie e de ebremo abribia enti yese so okoto se abo akraman we hura gina pata so a na enye ono ankasa ne modembo na de na kogina ho eye nipa desani anaso wo kwabenane ene so ni mu pagya no ene ne si apata ne so ene nti aseda no ye de call ama company si so o maso ye mu utie yen onso so obepe so oba be sponsor eye Maakye dwumadie yi a esika ketua bi na obetua na ya bo hu dawuru e de ama wo onso friend number kro no a 0244 878763 0244 878763 baby bia wo hye bia e wo se oba ne ebo hu dawuru de ma yes se enne 21st century o ye business na wa mo hu dawuru a na etese de sebe uti esum na ubu opa edigu dentu ni mu
obi enhunu nea woyɛ no ɛne ntimi kanfo ɛyɛ ahenkan ɛde ama wo ɛyɛ very big platform a nea wabeton wɔ so bia no ɛyɛ ade a nneɛma etumi ɛkɔ eyiye nti ɛno nso so ho asɛm ara ɛno no alright ɛde ti mehwɛ na mefiri ha no mokɔ akyire hɔ no mo a very good aba anka meba hɔ no mo anka yɛde bɛtetare yɛ ho wɔ akyire hɔ no mo grigri paa ɛde nti mebatɔ ahenka ne high school cooking competition sei ɛna teɛ wotie yɛn ɛyɛ rap battle ɛna wonimu yɛ wotumi rap a yɛbɛyɛ rap battle dancing competition ɛna eating competition na ne tie nie sɛ woyɛ obi a wotumi rap a fa o mobile phone no Android no ɛno na fa ɛyɛ bayera a ɛnyɛ ye na record wo ho record rap no 1 minute record rap no 1 minute rap no enti ebi a meti abɛka bifiri hɔ abɛsia kɔnkran makɔ akɔtɔn maba me ba yɛ ɔmo adi awie nka mebu yɛ afu mebisa sɛ number ne wɔ he na menhunu ɔdasani bia wɔde number ne de brɛ me enti meyɛ madwene sɛ nka mepɔn a nka mekɔ ɛyɛ akyire hɔ a mede bɛkɔ tetare wɔ mo sanse yɛde hyɛ nkurɔfoɔ bi nsa ɛna mente ho asɛm so ate ase aha nti wo rap say ya for 1 minute 1 minute no na wo de asende WhatsApp number yi 0247 58 1446 0247 58 1446 fa send this number no empanimfo wi ombetena so na omo aye auditioning omo ewie na wote se ye frewa it means wa qualify na wotwe we mu an ye de bedi sa adwuma no na wotwe we mu an nti by Friday ni atum umfa maya untimi fa hwe mabiem tie enti me pa cha utie me na utimi erapo a se de me ka kire won ye ne sa pepepe for me afa utie me utumi sa dancing competition and I say eating competition na wopɛ sɛ woyɛ bia yɛmpɛ nkwala nketenkete wadi free 15 na de kɔ a wobɛtumi aba na 18 ketwa ɛne nti no wo onipa kro no a wo sa anaasɛ wonim adidie no eating competition pa kyɛ wo yare a yɛn eating competition wotumi nyɛ bi yɛpɛ obi a ne ho ɔden a wobɛtumi adi aduane ɛma medi aduane we nkonko wu ntoyɛ so nkɔfa asɛm bi ama wontumi nya nkɔ gyegyegye wo ho anim magyene wo ho ɔmo ho ɔden ɛna ɔmo mfa saa de American infamera nti no ano so bɛba henka na FM oba na waba behunu Bra Nelson anase Kwabena Costi anase Kofi Ajiri ana frɛ 0247 58 1446 na yɛn register o register ɛyɛ free ya nyu sika na emom sɛ wotena ase fie frɛ sɛ hello ahenka nie ne agye so yɛfrɛ me Kabana Steven me wache ase mo asa ne mesa bi ntino masa ye pete se ye so wudin mo sa wo fom nu ba bi e beto atwene no ye mbɛhye wo so obɛya anya kukuduro bra henkan ha ye ni abre because se wo ba na wo wini a ye kyewade nso de wo so ye serious memfrɛ hello ahenkan nie monyo no me meto bi o nti ye nya odan simpampa bra ha na bra ba twuro wudin kama ni enye bibia na enye fefefe sada no ye be chade enti mu nyina mo me mfa ye ho nhyem na emoa ye ye wo efiri ne ya de kokopem efiada se ye de be wie bibia efiada ni duru na rapofo no mo amode aba ne so ne so amo an ye be frem ebie mu ba ye mua asafo no efiada duru na mo amaba no mo an ye be yiyim na ye de akwakohia agukansie no eating competition nso saa anything pa ya no wa hyɛ nso e de amame me da sibebre 38 minutes after 9 live on Ahenkan 93.3 FM ɔhene pɛ anwum bi to emu mame me ba ne yɛmfa Ahenkan ahia sɛm ɛmfa ɛntoa so mmeranteɛ ne de na aba no ɛna ɛme de ahu te sɛ Eugene ne nwum ba akɔ yi enipa news hwan no fa no tum ana mmerante sika by yabamu we yom friend saying kwaku darlington pia bi tum mama na fe me ba ye fa Ahenkan ahia asem fa ntum
na yema won so kwan ne bowura mu bi efa ema me 38 minutes after 9 still live on Ahinkan 93.3 FM. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Obuoba Ofori Amanfo after school, you be doing. Apply for a Juma Charles to young woman. Damn it, if you to be from booming to papa down was Yanni coming. Fear for when the pressure on the mail crown of my crown for the young machine of con. The beard and pie bought near Juma Dean to me buying will be a come wow. Young boy living in a mansion there and near our friend. Say Yami's trust some more way, Diamond County beer. Young girl driving a Benz with dear and near our friend. Say Yami's trust some more girl, Diamond County beer. Now I bread is Sika Kankaino, Sika Kankaino. Young boy, so me piada me here and pie ball. And yes, can draw crown or the empire ball. Walk with the colonel, stop from sense and crime, but walk out talking tell with the master. Then so capra with the gang. Security be with the savings. Here, you best yes, here casket too. No holiday. Charlie with the grind every day. So you need but you see a pesica criminal, but you took us to be here pay. You be clearly a pamantia coaching this yeah, the Kenya Pamantia coaching this Ghana, Obuoba Ofori Amanfo What's your name? Okay, so back on your radio, Ahinkan 93.3 FM. Matching energy media didn't want from me Obuoba Ofori Amanfo. Sima Edianai Bako, Abapano Panon Cron and Home. DJ Kobe K. Oh, no, so says we actually honor. After the Ahinkan, somebody to us for the amount. Chilling with the master so. Now so capra with the gang. Security be with the savings. Here you best yes here casket too. No holiday. Charlie with the grind every day. So you need but you see a pesica criminal but you took us to be here. I don't tell no pay me my PA. I am the Sikabe coffee. Not ye. And I can hear some near Babidimu and come MMDCEs. Now, once I have a Casadia for MMDCs in 100 years, and I was semi draw attention. They call Cape Coast Kakra. Cape Coast over the weekend, you know. I would have SMBC Cape Coast. Obi Bisasa, I would have assembly members, both elected and as our friend is saying appointed. Kwa tuaba. Cape Coast. Akwa yi MC Cape Coast hono mo a yera Ernest Ata eno mampani bo di din omo di kan kwakwato aba ne di nkan anye yi ne etoso mienu anye yi eno masan de na ba ne etoso miensa na ne etoso miensa na kwakwato aba wo Cape Coast no abusuafo ayiriyo na nya senketo se o kenkan nipa dodo omo wa assembly hono mo emrama omo ho kwan so metumi ato aba no omo ye maako adiesia miensa afa ye to aba ne wie ye ne yenkenkan a omo to aba no eye adioson enson wateam many ways to kill the cat Eddie Bentina 63 Ekoko Dani 77 Adentia
ɛnyɛ asɛm ketewa o na wo deɛ yɛbɛhwɛ na yɛakɔ ahoma no so akɔbɔ nkɔmmɔ wei te wansa na yɛde ahenka no hi asɛm no kakraa bi de asɔ so wɔ hɔ no mama wo kwan na wo nso waba ɔmo kɔto aba no abusuafoɔ enipa 63 na ne yɛhwɛ anim sɛ ɔmbɛto aba no afei yɛto aba no wie yɛ a ɛduru 77 nti ɛyimfoɔ na tu bi gu mu wahu anim guaseɛ akɔ aba anim guaseɛ akɔ aba 77 from 63 to 77 nti ɛyimfoɔ na tu bi gu mu me deɛ ɛnɛ no manhyɛ da ama no gidigidigidi saa nti meka ne sɛ ya na afei maba me MMDC mo ansɛm no so sɛ nyame ayɛ wadom na yɛnya ɔmu gyidie ɛde tumi de ahyɛ wo nsa sɛ MMDC a mepakyɛ tie mo local government minister sɛ ansa na wobɛ approve ɛyɛ prospective applicant ɛde ama nkurɔfoɔ ɛde afa permit ho no ɔmo sɛ mo mfa mo regional coordinating council mpanyinfoɔ ɛso ɔse ɛfiri saa bere yi de kɔ woyɛ MMDC anaasɛ MMDAs municipal and district assemblies no ansa na mobɛ issue permit no ɔse mo mfa nkɔ mo regional coordinating council hɔ approval before prospective applicant ebe take custody of whatever ode permission no edi ema and as a permit no edi ema entity eno efama me but anope mame enka ye mame ne papa nom MMDC for ne say yebo udin se bra be ye aban awura na sa aban krachia wadwuma so papa wadwuma efso ona wo ye a link between the political administration, or a link between the traditional administration, or a link between the citizenry, or a link between the businessmen and women. Ewo a year woman sinimuho enomo. I didn't see I was so sure when you first wa. Onye discrimination shouldn't be part of you. Enyi yimu we friend this we friend PP into adwuma ne ba ne yemfa man PP fo nko a adwuma ne ba yemfa man DC fo nko a me pa chawo e wo se develop and also cultivate a habit of bringing people together so we di nipa be ba be bom emfa ho ne obi ane political coordination. You should be able to bring them together na oma impuntu enko nanim mpa chawo ate ase nyankopon enhyira ye nyina na yen sante ase se oye MMDC ya mo Local Government Act 2016 e kire wo se e wo se oye advocate for development mo Local Government Act 2016 no e say e wo se oye de ba de advocate for development and into here MMDC now the day bia on social demiri from twen say central government ni mumuna onfa policies and programs and famra na wo tena form ha no mo na implement dia bra madam wafeli e wo se wan kasa timi tena say strategically na wo de empuntu onwuma bi de ba creative thinking, bringing the youth. Now you're making use of the 21st century technology, no? Now you're fan you be bring famra and yet de biana free senior high you one you 2020 when was somewhere to 2020 MP betana say free senior high MP DN why you see free senior high MC DN why you see free senior high and it is a way MMDC ya e was said yes was so udi nyuma who create jobs. Not just jobs, so but who create sustainable jobs. Edema won crofo a no mo mensinim no. E ba say ma wa ban no ne komu hare no. Ma me kodin komo we mra na afemi no mewie we no ho. Yanko ne Honorable Castro ade we ye presiding member. O kan presiding no wan hwedi yi a o de officer. And I say elder e de be hye ho. Oni ye member PM presiding member Edema Brim Central Municipal Assembly. Udim say mita ho nsɛmsɛm bi na nkrɔfo ebisa bada bɛn abɛgyegye esika yɛnte ho hwɛ mita no anya baba beduru saa ne yɛtete yɛnkɔ na yɛsise bumuchichi firi nsu ase bɛka kyerɛ sɛ ɔdɛnkyɛ mu wɔ anyina kyiniɛ ɔno abo te yɛnka no pɛ yi yɛakyea wo
umpo mboko de Nyame adom yenso ye ho ye pa ye nya ne tie se mita na ye hwe animu na fe de nyame adom ababa bedura mo che se ebo ne nso nsesan ye 150 Ghana cedis sa ne tie me pacho sa bredim na am se wa homa no I see sisi ade wo timi nka on mibisa about mita no ye nya ne tie se afedie ababa beduru ena ma sign as stating no categorically say ebo no nso nsesan still a 150 Ghana cedis sa ne tie me pacho no kweta ne tie enti wadaroma aba beduru ewe henfa da be ne ye che wadaroma we die sene na bibia no medenchia ai modin ebema eye ahenkan watiefo ene assembly members ene oda ene mpatem nipa nyina no kreni in semite won sensem de wadaroma mo afo mo boaye ama ye omanfo na mo ntimpo eti na ejebo twena nyamia daroma abrewa ayipon kuma okwemu na ababidru sane kata na de bae no abedru ama ewo yisi gifo asoe omuna eshomonsa omohwe na nukreni meka kai so eye contractor no so na me yadomu a eye ochina ebna da ana ababidru ntina kata na twa mu se dwumadi no be sha ase ebna da nti te oti bibita na nukre enje se ebna da na echine ye yi mbo china bene ya okay edi contractor no na adwuma a oba be ye ne de he me da se contractor ni adwuma ni se uze shaase no ndwuma fo bebrebe mu medika ye de dwumadi no na tumi no ehye assembly members ene nipa bi amoda no ensa someone aswala pa ahomano na adani sexy don no if actually mo hwese be san re-establish contact with him and I probably yantwas we chana because ye brand cry a call ready. I think say information or the most important aspect of it or the ni na dia to you know ni tia wa twam nyina na say nyame adom mita no afedi ababa beduru na ochena and o say contractor no asem kura contractor no no oguso kan about contractor ne say contractor no na obedodo say contractor no obeden you no e na homa na ye chokro e de asi ho no a and it nyame adom e chena we will bring him back na yen twas an komotwetwe we so 51 minutes after 9 live on Ahenkana 3.3 FM say mama enyansafo ne kwan amom nso amamu a ebe ha adwene eni ti me pacho wutie mi a afrefo no mo ne manyansafo a ye gi adwenkyere edi firim ho pacho mo nso so mo braso eni ti mo betumi aba 0201944485 0554820910 Ghana for ye bi kwan atom amamo mutumi bo wuram. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. 0201944485 0554820910 onso betumi abawura mu sisi a ye fafrefo be se enan na ya sorry so first caller on the line pacho odin be akase free kafra obetumi asan ba biom 0201944485 0554820910 pacho odin ene be akase free yes boss oh Mr Prince nyame ehu me mabo na wonso wasemete ho yentio Yate.
Okay. Yate. And you ever had chance if we any Okay. Also wait to me about 0201944485 and at 0554820910. Also wait to me about a chance member of parliament honorable Kofi Ahenkra Mafo. Also say obetu kwan saada no eninti enya de a obetumi aba nanso ni DC beba ni DC beba inti no na che eno ano no enso no kokoba enso no dediba inti enso so ho asem na medi atu edwa no 0201944485 0554820910 me pacho udin ene bebia kasa free. Hello. Morning. Me pacho udin bebia kasa free. Me pacho into. Atomo program na me kasa da na mama yambe ka clean schools no ayensa kan no na ye tuntuntu no ni e ba abonten no. Next time mama yambe ka clean kita school boys ni mo. Uhunu sa. Eno kwa de be we animu ha ya sa da no. Na ya fro na wanka san so aba. Thank you. Yate. Amen. Yeda sibebre. If I so bre mu na ekofo ani abre akpere na o kan no so ye mi favorite pa akpere ni fe 3DG ana deme no wa ye ne kama ena aduane ba kwa no so manije ho pa TZ no na TZ de obedi a o me da wo maami bi owo ba bia bi ni mu ni din hey maami wo gisika o the TZ ne bo din tu na so ye den wo be ko ye fe no wala beba Sika. Yanko. Sika kankan. Anade yin na ye krado. Ene yanko e bra. Rich friends. What? Why you the hate on me as my brother man? Why? Cause I be on it. What time here? Na me who? Na me self lazy goose. What time here? Na me who? So I pass a loot. What time here? Na me move. Radio be swagoo. Charlotte tiny dro. Utu me do cry me mingu. What time here? Na me move. Na me self lazy goose. What time here? And until Richard Ofori. What time here? Ebusian for me mamu nyina yako. Charlotte asemo. Utu me do cry me mingu. 26 years. Who saying? Okay, me pacho yama wachi ano pay. Wada Roma udin bebe okase free. MPH and Kaba. Pacho into you. Aba me mamonye adwuma. Yeah, that's it. No bia na beti ase na daja SRJV. Na enso no abo yanso problem pa. Enti beti na sa makwanya iso. Yesu for your abo de enso mi jama makwanya iso so beti na so asre. PROMOTIONAL. It's time to do my year. My papa, my papa, community. And so be tell you, right? MC, MP, no, about a man, I say, I strong that is to be automatically now you put down. Oh, you could my, yes, the money that they are a bubble, the PROMOTIONAL park, yes, real about Tumna. Yeah, that's it, baby. Or from Enoch Dakon. Rest in peace. Was it UTA show no? What try our Ghana waves? Enoch Dakon was UTA show no? Our Enugu State, Nigeria. Wow. Me pacho ya mo achi ano pay. What are the more baby I can say free no one luau radio set na mami. Mpacho into Meti Bangalo oda na Bangalo ho no mo da tete bia begu ho no ma tete ka bia ntimi mba ka bia ba pe no beka ye tra se mo ma ye mpanipo na so ntino mo mo ye esa bobro mba begu so ma mfa mugu so na emo ayen kakra. Okay yate
ahenka de ha ya na mpanifo ni nyina tie nti omo ate mpanifo na ha ya na omo nyina tie ani nti se wo de wasem de to ahenka anim ne titiriw Maakye de mpanifo ne fani agrokra omo tie pa nti wo de won sem nyina to manim ombe ha ya ma aboabo akwan no nso megiri se enche omo de bo ba e no masan de nwea abeka ho but me sra aboabo mrantie no me sra aboabo mrantie no wo a utibe yi ya e be fawo e wo sa adwuma no omo ba be ye no emu no yi akwadworo yi akwadworo ne ani ha yi firi wa kwan mu na gina mu bi ye adwuma no a because we o ba yi so omo kaso omo ya o metimi adi be ye yi nti de fa ne se afimu na ya fo adwuma na da bia ye ma 20 Ghana 7 na make on be ma more than that but 7 na make omo ma 20 Ghana every day kurampo a afini nkwa wie na wo sen nti mesra boabofo no mrantie no ene mabawa no se wutie yie na contractor ne ba na o se o me padwumanfo na won so ye fawa eya momfa adwumaden ka ho akwadworo emani pandi yie nti mensada mensayem na mesra mo anopai se wo ya aboabuni ana ba bibia wo firi a wotibe yie a wo benya adwuma ne bia wo ye no yi wo kumam na ye ne se ne wadwene nye fa pere impuntuo ma wo daache nti aboabo kro ne ye fe no na won so wunya sika ase mu siesie mu wie ne mu ye fa obetumi ya bi adwuma twotwopon bi asi nkyɛn na watimi anya sika o beto aduane adi de bia ene ntimi sra aboabofo no muntie enkrato we emfa ma me da ase pa baby adi aduro na chese tumedie no ane de ekɔ na wie ye no ye de aseda be kwa ma odi an kan kwa me yebo a being the executive producer for the show Adwempa ni Kofi Mensan so ye lead producer Abrantie Kobi K enso eka ho bi osan bo nwom e DJ Kobi K Kwame Asante ye in charge of social media ono so ka ho bi na edwumedie de bremo wo frame Obuoba Ofori Amanfo Nyankopon ya adom na se Yesu ama ekena ye bese na hia ya betwa osum kese no so for God and country ena ye de esum yen ho eni ti ya no wa hyene so ama me ye nipa eni ti duru ba bi ya no be fom but ya no wa hyene so say to err is human, to forgive is divine. And into baby, I fom ye no, and how they are saying, oh, a number no afraid, no attention, near queer anymore. Yami had my best nation watch now. Shall see you super to me in your chair. Cassia what too? Yeah, it was so. Over to me, that was my Adishima, my mamuna, more axibium, Emma Makwaba, Ediba, I am 93.3 FM so. Baby ayadri aye ensem ahodwa ene yakan kase bomu ebedin tren ha pa awia dumienu ana afe anwumre no nsia adie emuo ana yede eba besum wei kase bo etew eso medin Adwempa yene Kofi mensa adwene papa na papa eduanim kan ensem no sei ana nei ebesibi enso akọ na ahemfo ebinom ade atodwa eka kire Ghana ma todo na awarefo ne titru eso wonmo enyu omafam die bia na omfa omo ensa envai for mukuru ndata wonmo asade beya LGBT okay plus no yebetime enso agya tumu amana babaya mra na chese wedie asemi ne titiri no pa na ebekode ama emrahye bedwafo no enti awarefo no mo no emrahye bedwafo mo amawale wadodo na so wale yetiese mo yire ne mo fa mo nsa omo sanfefa mutiri wo sa asade beya mutiri beya mo dokodoko na emra no makwaje atumu amaye yedimu amane bo eba be somo sade etie na efata sofo panyi bi so akasa ade atodwa echirem se wonoma omo se LGBT okay plus echi no 77 predators wonmo nyina no ya kese wonmo na je se numi bi ada wonmo abrabo so die nti ana ama no ekasa asem we munchiremu no ye de beba anka ne Ghana man panyin Excellency John Dramani Mahama so na probo thank you ton oguso a na enne ehe no de nani ekire ana afin sembe bi enso na betodwa ye de mo enchiremu eba be sommo ye de mo be call Cape Coast abato mpesua eso honom na MMDC aye confirm no so ehonsem akoye pinso mrase bedwafo a wonom ehwonom kire se
omo nyima nipa owura ata entum edi ntina mo ekasa mu ensem ye de ebaba ababesom adroba for mo ewo bremu central municipality no mo o madanadi eno makoto edi asra ban se o meye wonum emmoa emu enchirimo ye de beba ababesom na ejapadu yi ewonum na no so ate akoda ewa na pigani na sisi asayi tipa namsubi ama anka ne gana man penton do mani ma so wache na dwene ade afa ho yedi mu amanebo eba besom na Ascokom 2021 eno so baso baso pa na enei ne pompon so yadru no eni senti yede ho so enkomo eba besom ewo ene awia na afei anwumre no nsia aka nka sebon eso wei ene ensama wodo a enei ye besra wo say ya atwen waso